Abusua ɛne yɛn nua baa bi ne ne kunu de wɔn ani akyerɛ mu wɔ ha sei a ɔbaa no rebɔ barima no kwaadu sɛ ɛyɛ barima yi yɛ barima a ɔyɛ ne kunu kyerɛ sɛ wayɛ ne ho adeɛ a wɔte sɛ awadefoɔ na ɔbarima yi nyinsɛn kɔkɔ baeɛ a barima yi afa aduro ama ɔbaa yi sɛ wɔnnom mfa nsɛe nyinsɛn no na nyinsɛn no ansɛe no barima no ate sika akɔ akɔyɛ ɔbaa ho adeɛ ɛne ɔbaa foforɔ akɔ akɔtena kyerɛ sɛ ɔde ɔbaa yi fa kwan bi so a Ɔbaa no ani atutu aka ne nsam a esu nko ara na ɔte fidua mu ha sei a ɔresu. Na nsɛm a wɔde reto dwa ne nsɛm a barima no nso rekeka de fa ɔbaa no ho no yɛ nsɛm bebree. Na mɛpɛ sɛ ɔbɛka me ho na yɛakɔ akɔtie sɛ ɔbaa no na n'asɛm yɛ dɛ, sɛ barima no na n'asɛm yɛ dɛ. Yɛnnim. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie mmra seesei ara. Nyame atwitwa agye me. Wayɛ lucky ɔwɔ ha mema no akɔ aba. Suzy, ɛte sɛn? W'ani abere na abaeɛ deɛ? Woadidi? Wodi dɛn? Awɔakye. Wotɔn anaa wotɔe? Awɔakye di. Okay. Awia deɛ na ɛde wo baeɛ? Ɛde baeɛ sɛ me ne Wohu bɛrima no nti woafo anaa? Na afei adɛn? Wowura sɛ deɛ mesi kasa no. Mm. Ah, nti wo wura ni eh, your lovely husband. Wo ni deɛ na wosuro. Ah, yɛnkɔ. Wo kunu na wose wose wafoɔ so wode aduro agu w'anum bɛrima wɔ ya. Ah, na me no, ah, ɔsi me nyi ngu deɛ ɛtɔ so ɛyi. Na omia wafono. Ah, nti ɔde aduro no ma me efiri tɔ na ɔsa de maa me. Na baakora na ama. Ne o ɛyi santase new site ɔsi mi nyi na nkora no ɛdɔɔso ada na mi. Tobo tobo ɛyɛ dɛ na ɔsi yɛ Joseph bɔ mi nkɔmɔ nkɔ. Ɛyi na mi yɛ store ɛwɔ ɛyi konkroma ase. Okay. Mi papa wuya na mo bɛyɛ tɛti nti mi ana mi yɛ hard nti na mi yɛ store. Ah na wo yɛ hard wɔ ni ɛden. Na mi tɔn adeɛ mi maame na ɔntɔn mi nti mi a. Odi adeɛ no mehwɛ sukuu ata mekɔgye sika wɔ no hɔ a ɔsɛ ɔni bi no apam me nti me a makɔgye wei no ma na metɔn saa akɔ aketewa na mebu no furo pɛ. Okay. Nti meyɛ ha da meyɛ store ɛwɔ yɛ fie n'anim hɔ na. Deɛ wokɛ wokunu wɔte deɛ sɛ woamoa ani anyɛ den a ɛti kasa ma no nti wote ne kasa. Ɔte. Ah yɛnkɔ. Nkumase nyinaa meyɛ abayɛ bɛyɛ 13 na meyɛ store nti na ɔmo soso ɔmo yɛ boys ɔmo bɛ no aprɛko nam. Ah boys boys line na. Nti ɔmo bɛ han ɛyi me nana wɔfa ase ɛdan wɔ me store n'akyi dan ketewa bi wɔ hɔ. Ɛhɔ na kyerɛ sɛ odi hu mi. Mm, nti ɔmo no ohwi ɔmo prɛko na ahosuo no wotwa mu. Ɔmo yɛ na ɔmo akɔtɔn wɔ baabi. Oh. Ɔmo bɛ han dan wɔ ɔmo dɔɔso. Ɔmo wote ase. Ɔmo dɔɔso. Mintimi nti ase ɛgye sɛ ɔkyerɛ mu. Ɔmo asini mu ahu. Okay. Ɛna ɔmo nyinaa nti ɔmo ɔmo yɛ ɔmo adwuma no wie ɔmo ɛnoa no hɔ wie na ɔmo akɔtɔn. Okay. Mhm hɔ nti hɔ ara na ɔmo te me kiosk no akyi na dan na ɛwɔ hɔ na. Okay nti wo kɔfaa hɔ no wo kɔfaa hɔ na ɔde hu. Mm efie wɔ hɔ na. Mm na ɛyɛ dɛ. Ɔdi huu me na ɔkaa sɛ ɔpɛ me na gya mete aseɛ na me nananom na ɛka sɛ menyae me na mm, ɛna me ma anyɛ dɛ mefi sɛ woanyae wo me nananom na ɛkaa sɛ menyae ho ɛna kyerɛ sɛ ana me afi enti wo nananom ka sɛ gyae deɛ gyae deɛ na m'ani n'akyi ɛne ɛhe aberanteɛ wi ɔmo nyinaa ka ne nnuanom nyinaa ɔmo ka na meyɛ dɛ memfi ɛna gya medi n'akyi saa ɛ Ɛna nti me nyem yɛ no me nyem yɛ na ɔpɛ baabi odwane yɛ nti maame mu ane me store. Odwane wo nyem first one na odwane. Mm. Hey Joseph. Eti odwane yɛ no ɛna na ti na me me store sika me to ɛyi eh, susu ho ɛyi eh, container sɛ ka me yɛ container. Odwane nti me a na me maame so nti sɛ awɔ so hyi sika. Nti kwansi na na ɔbaa yɛ. Nti ɔbaa yɛ na ɔbɛpa atwɛ sɛ deɛ ti biara no wɔn. Ɛna agya me gya ka me sa ne ho na m'abusuafoɔ no sɛ wowɔ shortcomings meba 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 wowɔ shortcomings ah sɛsi ɛ meka kyerɛ wo sɛ ɔho ɛyi dabi dabi wonte hwee suzy ei eti ɛbaa sɛ ɛyi ɛbɔ me ti ama me no ara no ɛna ɛyɛ ɛyɛ na kyerɛ sɛ ɛɛ ɛɛ wahu deɛ ayɛ no na mede afi a memeyɛ dɛ meho ah Ɔbaa yaa wɔ Kejetia, Ophelia maame yaa, ɔwɔ gate 11, wɔsi deɛ wɔka no wɔn ti aseɛ. Yɛn kɔɛ, Ophelia maame ntie. Eti ohun mi no, ohun mi no, ɛna ɔkaa sɛ. Ɛha ɔsan sa ɔsan baa baage no ɛna agya ɔkeka ya na mete ase na meka kyerɛ. Ɛdeɛ na ɔbaa baako bɛka kyerɛ wɔ ma wo te aseɛ bɛrima wanyi sɛ a wagya agya wo. Deɛ tie biara no nya nka esi a no ɔntumi hwɛ nkora no yɛntena yɛntumi hwɛ nkora no kama mm. ɛna me maame ne ne nuanom nyinaa wɔn mu se menyae. Ɛyi me bra ɛyi baako ɔtɔ so mienu ɔno na ɔkaa sɛ ka ɔgye nkoraa no ahwɛ wɔn na me ɛyi wama me sika ayɛ adwuma ɛna aberanteɛ yi sɛ da ɔsɛ wɔn ti ase nyɛ ɔno bɛhwɛ ne ba ama no. Ɛn bɛrima bi asɛyɛ deɛ no no ɛsɛ ɔno ahwɛ ne ma. Esi a ɔne nsa no adwuma wɔ ne nkoraa na me ti deɛ ma ti nti me ba akora yɛyɛ ho ade koraa wama bi ɛna gya di n'akyi ne. Nti ɔyɛ wo ho adeɛ mm, na wawo baako nti odwa ne baeɛ na ɔbɛyɛ. Ɔyɛ mo ade na mo mienu. Na wawo mienu. Mm, nti ɔbaayɛ no ana yɛtena yɛtena ase kama ah afei akyire na wasa asate bi ɔbaa na ne bra polisi ni na ɔbɛfa no wapie saa ɔfɛ nyame ka mu a yɛkɔ kɔbɔ mpaeɛ ne mhm. biribi aka ne bra ɔna mo kɔ asɔre bɛn fresh anointing fresh anointing na bɛrima ɛkɔ bi mm. kɔsi ɛda bi a ɔkɔ asɔre ɔkɔ kama na wo nso ɛ na me ne na ɛkɔ na ɔpirikyi oh ɔpirikyi kama Na wo kae preaching ne a o preaching yɛ ne bi wo kae bi. Mm-hmm. Na na asɔre dɛm wo ni hɔ. Anyɛ ayi asɔre dɛm o. Nsɛ yɛ na yɛ kɔ park so a o. Mm-hmm. O preaching kama ana obi nso te sɛ nsɛ first no na odi asɔfofo akyi na ɔwɔ ani. Obi sɛ na ɔya obi wa na ɔbɔ dam koraa. Ɔbɔ dam koraa na otumi yɛ dɛ. Ɛsa ne yareɛ yɛ biribiara na ɔwɔ ani kama. So ohu. Na me se preaching na na opreachi na opreachi wɔ he? Ɛna me kyerɛ sɛ ɛsɛ ohun sɛ bi a. Mhm ne tie kasa. Ebi a wonkɔ asɔre a ɔbɛtumi apreachi kama ɛna afei na asɔre a na ɔwɔ mu no deɛ na ɔne wɔ mu first na na ɔnya hu me no mm. so ohu mm. ɛna ɔno kyerɛkyerɛ mu ɛyɛ dɛ ɛkyerɛ me first na ɔyɛ sɔfo ketewa koraa wɔ saa saa asɔre mu asɔre no mu a ɔtumi preach ma obi sakyera Baa no deɛ na wo ni hɔ. Aha ndɛ no mi ni hɔ. Mm. Nipa dodoɔ sɛ na ɔsa wɔn yareɛ ɔhyɛ wɔn nkɔ. Ɔna ɔno nso koraa ka kyerɛ me da. Ɔsi ɛyi gay bi na gay no koraa wawale no ɔyi ɔbɔ ɔda mu sɛ sɛ ne koraa wawale no ɔka kyerɛ me na me ti nti yɛte kamakama nti ne bla sogyani ne ba a na wabɛfa. Joseph wobɛfiri akonnwa no mu ama ɔkɔn awɔ hɔ. Mese gyegye da akonnwa no mu. Adɛn? Ne bra so Wo se woma TV so mate, wo deɛ tena hɔ dinn. Wo deɛ ane sɛ mebisa wo biribi a na wayi ano. Wobɛpere a wobɛhu sɛ woade w'anim akyerɛ sɛ menie ee. Ne bra so deɛ ne bra na ɔbɛfa no na ɔde no apue. Ɛna mese mesrɛ wo mɛnsan mpiepie, wopiepie biom a wo sa bɛstate wo nɔɔma nti mempiepie biom. Meka wo mfim na ɔmo kɔ, meka wo mfim na ɔmo kɔ. Ah, enti otu kwan kɔyɛ adwuma ɔbaeɛ ayi ɔbaeɛ ɔse ɔsanta ase na wabrɛ nti adeɛ kyɛ ɔbɛba ɛdi bɛyɛ 2 days brɛ ayi maaɛ ɔbaeɛ a ɔde maame bi adi n'akyi sɛ ɔpam akyɛw na ayi ɔne Ɛnso ɔno gɛɛ deɛ bi na wɔ- bɛdaeɛ ɛna gɛɛ no afa ne sika ayɛ de ɛkɔ deɛ ɔpam akyɛw na Joseph deɛ kaa saa sɛ ɔne ɔbaa bi na bɛdaeɛ na ɔbaa no afa ne sika. Na ɔbaa bi kɔdaa hotel sɛ deɛ yi nti ɔne maame yi na bɛda Ɔmo kɔdaa he? ɔpam akyɛw hotel nti ɔpam akyɛw ɔgya mu hɔ 3 days o. Oh. Na ɔbɛpa amakyɛw ne maame nam ti yi mate ɛya yɛte kamakama ɛna menye me yi me ba ketewa no. Na obi a ɔyɛ mmaa asɛm kwan bɛn na afa so a wosan nye mo ba ketewa no? Ah, sɛ ɔyɛ mmaa asɛm no nyinaa ɔbaa na ɔbaa na ɔbɛpa makyɛw na ɛgya Ɔbɛwe kakra. Na me ne na atena na me ne yɛyɛ ho adeɛ wei a me ne ne te no abaayewa bi wɔ nkukuo mu a maame bi tɔn mo ɛwɔ hɔ ɛ ɔfa ne mpɛ kɔ ha dan ɛwɔ atɔsoma so ma no ɔsɔre a na ɔkɔ ne nyinaa me nim me nim o obi aka kyerɛ me sɛ ɔhwɛ wo ɔhwɛ wo nti wo deɛ nyɛ hwee. Fa ne saa. Fa ne saa so. Mpanyinfoɔ saa. Eti na me nsosɔ so. Ti wɔn de kɔ ɛyi baako no nsu saa no si de mɛ tete no sɛ ɔkɔ asɔre nti me tete naa na mekɔ kye ne saa ɛdɛm mu ɔna ɔda ɛna me ne ɔbaa no di buo no ma ɔmo ba na me ne ɔbaa no ɛko yaa. Ante na ofiri hɔ kɔ atasoma so ne ɔbaa no kɔko. Sɛ mɛ tete no. Ah, woyɛ dɛ na wohu sɛ atasoma so ne ɔbaa no te? Ɛyɛ obi na ɛka kyerɛ me sɛ me na me nyi ni. Okay. Aba mo sɛ na abɛyɛ nkukuo mu na madam na atwa nkɔrɔ mu na aduane na efi mu. Eti wo tete na wokɔhuu no na wobisaa no. Ɛna ɔsɛ. Me tete no na obi kyerɛ me efie hɔ. Aha me me duru hɔ na na obi. Awɔ de wɔ na. Ɛyi no. Ayɛ si no mesrɛ mo nom no nti kɔ na no ka bɔ so gɛgɛgɛgɛ mesrɛ mo ada. Ne ho mpɛ. Adeɛ no ɛsɛ sɛ mu hunu sɛ obi wa ne ho mpɛ ana ne ho mpɛ mesrɛ mo. Yɛnkɔ. Ti mi hu sɛ owura fie owura dan mu hɔ ana mi sɛ eyi nipa a ɔso kɔ asɔre na ana da waworɔ ho na ɔhyɛ bɔsa na ne ne ɔba no yɛ yɛdi bɔ mu wɔ dan mu hɔ. Hei! Wokɔn na wokunu sɛ boxer shorts. Ɛda ɔbaa ne ho na agya. Na wo nti ɔmo dan ɔmo dan ɔmo antum ɛyɛ dɛ na ɔtumi bɔ wura hɔ kɔ hu sa. Ɔmo antum. Anadwo no nyina ɔmo antom. Mm, sɛ afe na owura hɔ na metwɛn ya megyina hɔ ama no owura no wie da hɔ na sɛ megyina hɔ. Nti ɔkɔe na hwee nsiiɛ. Mm, hwee nsiiɛ. Nti ɔda ho bɔkɔɔ. Mm, na ɔda hɔ. Joseph. Ana. Woagya wo yere woatumi ateta atwam akɔ atasema nso aworɔ jeans ama aka boxer no woda akyire bɔkɔɔ woda hɔ ɔtwɛn deɛ nkwagyesɛm anaa na wobɛsa yadeɛ. Mebɛba wo hɔ. Nti wo kɔɛ na wohu no no ka sɛ. Na me sɛ ei nipa a wosɛ wokɔ asɔre wɔ ayi ɛna ha na woda no. Ei mema wo hu. Me ne no na gɛɛ no twee sekan. Hei. Gɛɛ no twee sekan na me yɛ hard yɛ de me gye sekan. Woyɛ hard. Woyɛ hard guy. Me ho ɔden paa. Ti me ne no ko ya na ɔno no bɛ bɛyere me. Bɛma. Na ma sɛ na ma wo fufuo nti no anyɛ kɔn de kɔbɔ bum bi paa me sɛ sɛ ɔkɔfo ɔbaa ba na sɛ mbepie so na meyɛ ayi a ɔbo me ɔbum bi na ɔyi me na ɔma to agu abɔnten. Nti bɛrima yi wei deɛ wɔamo bi meba o meba to bo bɛrima yi mmaa dodoɔ sɛn na wafa wɔn a wakɔkye no a waboro wɔ. Bebree mentumi nkan me mewɔ hɔ koraa na ɔde ɔbaa bɛda ɔde mentumi a menkɔ ɛda me Wo wo dan a wo da mu. Tumi ne ne da ma ɛma adeɛ kye bae. Ada mako me ntumi no me plɛ na sɛ me sɛ me mpɛ saa de no oyi me no ma twa wɔ me ti sɛ me nkɔ. Wotumi ne wo kunu yi. Sika ma ɔbaa sɛ me mmla ɛyɛ ɔbaa ne mmla. Me ba o ɔkɔfa ɔbaa ba a na wo ne wo kunu ne ɔbaa no nyinaa da dɛm ma adeɛ akye. Mm. Mo da he ɔne ɔbaa no da he na wo nso da he. Me me da ɛyi ɛsoro me ne ɛda ɛyi ɛsoro hɔ nom. Wɔne hwan? Nti. Ɛɛ me ne me kunu no. Nti ebi a me me mɛtene no ɔmo mmienu da fam hɔ nti me ana me nka hwee. Na ɛba saa wo nsɔre bisa sɛ deɛ na asie ɛdeɛ na ɛkɔ so Joseph Jacob ba wo da ha yɛ dɛn. Nti asɛm ɛyi na me nye mba no ɔsɛ me nkoto ɛyi nsuo baako bi a ɛmaa makoma yɛ ɛyɛ mɛ yɛ me de bu dua ɛna ɛdane na me nyim na me nim sɛ na me mu dua da me nim sɛ wo nyim koraa nyim dua. Ɔbaa yi ɔmaa me sika na menkɔtɔ nsuo. Akora me sɛ yi gu a wonyi ngu. Me so menyɛ bi da. Meba o, wohyɛ? Daabi menyɛ bi da. Wotwa bi? Mhm, ɔno na ɛyɛ me dɛ me baa hyɛ deɛ ɔnhyɛ ɔno dɛ ɛyi dɔɔto ne nsa baa me dɛ biribiara menim yɛ. Odiifoɔ no. Ɔsesan yɛ. Nyame diifoɔ no na woka asɛm agu n'anim ase. Ah, wo kunu a wo no Nyankopɔn de ne nsa aka no ɔka nkwagyesɛm gye akra no. Wo so ɔhye ɛ ɛ ɛnom dwɔto. Ɔkɔbaa na ɔkɔfaa no nso saa. Sɛ ɔbaa no nso ka kyerɛ me sɛ me mami mu dada. Ɔno nso na bɛka kyerɛ me na ɔbaa no nso reto so. Ɔmi mu dada sɛ yɛtwam na yɛ yɛ me kunu hu ne moto ne yɛsi nneɛma a na n'akoma na ɔno nso esua adwuma wɔ. Me so koraa me so mahu ne de o. Enti me ɛyi me kunu nua na ɛmɛ sɛ ɔsɛ ɔpɛ maa no sɛ n'adamfo no ɔpɛ girl maa no so nti ne phone da hɔ na me hu sɛ girl no picture da no so a ɔte no so sɛ hotel na girl no ɛte no so mhm, na mesa mesa nante fi santa sulu sɛ ade kɔkyɛ me maame Joseph wo nsɛm kyerɛ mu o ɔkɔtɔ ade abrɛ me dada don ma na mefa phone no na ɔgya phone no so ama ne ba no ɛna mede kɔkyɛ maame wɔ konkroma ase ɛsɛ wɔn hwɛ wo kunu wo ba wo kunu no ɔne ne yɛ ayefo ankasa Mo mo ware yɛ mo wɔyɛ wo ho adeɛ ankasa. Ɔyɛ mo ho adeɛ. Mesrɛ mo mfoni na wɔ hɔ no mo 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 nfa bi nto so ne ɛhwɛ yi because Joseph ah Joseph Adjei. Ɔde ɔdaeɛ maa kyɛ. Nyankopɔn adom wafrɛ wo. Deɛ ɛha makoma. Meba meba ma menkɔhwɛ mfoni no mmra. Abusua bra Facebook ɛyɛ Nhyira 104.5 saa nso na YouTube ɛyɛ Nhyira TV. Ɔbaa yi reka sɛ bɛrima yi ayɛ ne ho adeɛ. Deɛn na ɛdi adanseɛ? Bɛhwɛ bi ɛ. Na nti wo na ada so yi? Pakyɛ me o. Oh! Joseph, wo yere yi sɛn na na ɔteɛ? Me. Na dɛn na afei wɔyɛ sɛ yi? Gye sɛ owie ɔho. Abusua bra bra fa fa kyɛ me o bra bra fa wo TV no to Adum TV. Ɔbaa yi a wɔte a wɔrekasa yi a ne nsɛm nsisi so ɔwan a na wadan tɛlɛni wasan wɔn abɛkyɛ no apam afa so. Ne mfoni wɔne okunu ayeforɔ mfoni ne da so no yɛ ne yɛka nipa yɛahyɛseɛ no ɛde kɔsi awieeɛ mu nsɛm no menim deɛ bɛrima no bɛka deɛ nanso ɛkyɛ a woni na na ɔyɛ tuntum wode ha adesɛm saa ma mu ayɛ den o mebrɛ ana adwendwen no. Nti ɛyɛ dɛn na. Ɛnyɛ makɔnɔ o, sɛ mede force koraa na na edidi o. Meba, ɛyɛ dɛn na wose wo kunu yi maa waduro no? Yɛmmra hɔ. Ɔse me nkɔyi mu, ayi ketewa no nkwadaa no dɔɔso. Wahu? Mhm. Na yɛawo mmiɛnsa nti nkwadaa no dɔɔso wɔn deɛ wɔntumi na yɛnnante. Baabi a ɔkɔ biara ɔde me bɛkɔ. Ɔmpɛ ehu. Me me nso meyɛ odiifoɔ baa mehyɛ wo nkɔm sɛ wobɛkɔ aburokyire wate enti wode asua esi no mu tena kakra na ɛkɔ a woanne wate mm. mesrɛ mo nsɔ na yɛn yɛn deɛ hyɛ wo deɛ ayɛ mo nsɔ no mmienu nyina yɛnkɔ nti nti ɛbaa saa no ɔma me sika nkɔtɔ aduane a ɛyi ɔsɛ mi nkɔtɔ nsuo saa me so menyɛ ma mafu sei me ɔsɛ mi nkɔtɔ nsuo nti me pie yɛ mɛsɛ mekɔ maame akɔgye sika akɔtɔ aduane adi. Mewie a na mese mekɔ maame kɔ maame akɔgye sika akɔtɔ aduane adi. Mewie a na mafa so kɔ asɔre. Medu hɔ na sika pa a wɔadi de tɔ aduane ama ɔbaa. Ɔne ɔbaa na gyina hɔ. Mhm, ayie no so a na ɔwɔ sɛ wɔkɔ no na yɛ ne mpena o. Yɛ kurom hɔ efie no ni a na nso nie ne mpena yie. Ɔso ana wawu ɛm sɛ sɛ ɔkɔ obi kunu sɛ yɛ dɛn na wawu sɛ ɔkɔ koraa ɔbɛfunu ano nam sɛ wodeɛ kɔ. Ɔbɛfifunu n'ano. Mhm, na na yɛ ne mpena. Ah. Ɔno saa girl no na hɔ na ɔde ɔbaa no. Ɛba wɔn mmaa me tam ayi ehwie gu ɔbaa no so. Saa girl na na ɔkɔɔ n'ayi ɔsa akɔfa girl foforɔ deɛ na ɔte no so no. Ti ɔkɔɔ ne mpena ayie tie wɛ ɛyɛ bell ɛyɛ rhythm. Mekɔ me mpena ayie ase akɔ akɔhunu ɔbaa foforɔ. Ɔbaa no yɛfrɛ no ɛyi Charlotte ɔno. Ɔde sɛn? Charlotte. Ɔsɛ mante ma ɔne so kakra. Charlotte. Ɛna ɔkɔ no saa ɔbaa no a ne bra ne de maa no no. Ɛna ɔsan Meba, ɔne ne mepɛ tua sɛ- me- aduane ho ɛɛtɔ. Tie, Ɛhɔ na ɛna- wo so wobɔ odua no. Mo. Ɛnam Ɛna sika maame- no nti. Wo wo so ne sika bi ani ne ho nti mekɔ kurom kɔtɔ nsuo. Akɔm nso de me na mese mesrɛ no. Ɛna wɔ- meti medu hɔ ne wɔ- wɔ- ɔtɔ aduane ne wayi sika bebree. Na wayi bɛyɛ sɛn? Mesɛ yɛ yɛamoamoa no bebree nti me deɛ mahu dodoɔ. Dɛm de ɔsɛ ei sɛ ɔsɛ woyi sika nti no menkɔ kurom nkɔtɔ nsuo. Ɛna sika bebree na woyi ama ɛyi sista no wotɔ aduane ama ɔbaa no. Ɛna me ne no gidigidigidi. Meba, meba to bo. Ɛno no yɛ nyinsɛn anaa aba? Mese w'asɛm no deɛ ɛyɛ me dɛ wɔ mu ne sɛ bɛrima yi tumi fɔɔse wo de aduro a yɛde yɛ abortion gu w'anum. Ɛhɔ na mepɛ tie no, ɛyɛ dɛn? Ɔse me me nom ɔbaa manom. Bɛrima no na ɛkɔtɔ aduro no brɛ wo. Aduro boɔ dedenden ɛna fama me nkɔyɛ adwuma aduro boɔ dedenden da hɔ mhm. so ahu mhm. ɛda hɔ da hɔ da mesuro meyam hyehye menyɛ bi da ɔbɛba na ɛda hɔ ɔbɛba na ɛda hɔ ɛnam sɛ wodeɛ wobɛba na mayɛ de biara metoa so toa so Deɛ anwummerɛ na ɔbaeɛ no a, na mesi me yam hyehye me ntumi. Ɛna ɔfoɔ so me na ɔde aduro no yɛ de ɛtu me ma ɛnna me brɛ na me tena kura ba na ma yɛ ase na me brɛ saa. Nti me ba o ɔfoɔ se wo sɛn ɔyɛ wo dɛn. Sɛ ne ho aden. Yɛ kyerɛ me yɛ kyerɛ me sɛ deɛ wo. Abusia de hɛ bi na ɛnyɛ hwee ɛnyɛ hwee sɛ kita aha ma me. Oye aha ɔyɛ sɛn. Oyi oyi ɛyi ɛwurade mi ntumi. Tubu tubu ne wa. Oye sɛ na ɔde aduro no yɛ de ɔna ɔde tu m'anum ma. Ɛna ɔde nsuo gu mu. Anaa ɔkasa we. Aha ɔse memene ɛduro no yɛ mene ɛnyɛ ayi force kafra ɛna agya ɔde tu m'anum no ɔde ade no tu m'anum no afei asɛ na mebrɛ ti otu kwan kora gya me na meka sɛ ayi na maame yɛde adeɛ tu w'anum na wo mmene a wo mmene mesi wɔde nsuo ka ho anaa mm. ɔsɛ menim nsuo nka ho deɛ nti na aba deɛ nti na aba deɛ nti a mbaeɛ ne sɛ mhm. wawale me mhm. wɔde nam sɛ wɔsum me nti na wawale ɔbaa foforɔ me nso wɔnsum me ɔware ɔbaa foforɔ sɛ wɔne wagyae sɛ sɛ wɔne wagyae mentumi nhu na sɛ ɔrenge hyɛw ɔrenge hyɛw nyɛ ɔrenge ni enti no Ɛna me se, ɛna mede baeɛ sɛ nka wɔyi sɛ wɔasum me ɛyi wɔmmɛsum me wɔmmɛsum me nyɛɛ me hwee me ɛna asɛm nso bisa no sɛ nyɛ no korɛ wɔnkaa hwee so wahu ɛdɛ atwa to a konkroma so a na ɔde ɔbaa no aba woba konkroma san de ɔbaa no aba saa nti deɛ na wopɛ sɛ ɔyɛ ma wo deɛ na wopɛ sɛ ɔyɛ ma wo mpɛ sɛ deɛ ɔyɛ ma me sɛ ɔyi wɔn ha dan ma me na ɔmma me sika nyɛ adwuma na week bi ɔmfa sika so mmerɛ nkuraa no na baabi ɛda no esua Me maame kɔhyɛ ase ne honam yɛ no yɛda ɛdan ketewa bi sei. Sɛ sɛ wokɔ wo maame hɔ. Mm, maame da fia sɛ ɔsɔre ase ne honam me ma no sɛ saa. Timi timi sɔre kɔtena abɔnten ma ayɛ sei saa. Na me firi ɔka kyerɛ sɛ ɛdan no mu sa yɛ brɛ me maame da biara mm. ɔkasa saa. Nti me sɛ woka kyerɛ sɛ wo ne ɔba ahantan wɔ kuro bi so. Ɛda atwa to a bɛrima yi wo ne ne hyia na ɛda bɛn? Ne ne hyia. Wo ne ne have sex yɛ da bɛn? Me me ne na yi. Efi bɛyɛ sɛn ni? Sɛ efiri sɛ ɛyi wɔ wɔ wɔne mi ame ɔkaa sɛ nyɛ no wɔkɔɔyɛ no. Ɔne ne nhyia biem? Daabi. Nti wowɔ wo last born ɔne ne nhyia biem? Ɛne ɛyi baako pɛ ɛna ɔbɛfɔ so mi sɛ ɔsɛ ma na yɛntumi yɛnsa yɛnsa ntena biem ɛne deɛ ɛyɛ baako pɛ no ano. Saa bɛ na ɔba no last born anya bɛyɛ sɛn? Ne sɛ bosom yi sɛ. Bosome pɛpɛɛpɛ na wo ba no nya bosome. I always tell people about mental health. Ɛna na meka kyerɛ women's wave empowerment mmaa sɛ bɔ w'adwene ho ban o na adwene no ekyim na ɛte kɔ akyire a sɛ bɛyɛ ɛbɛsan ate asi so aba biom ama wasi wo dadaa mu no ɛden. Awadeɛ di nipa pii hwɛ ɔbaa yi ayeforɔ picture na hwɛ nnɛ yi Na ɔka asɛm ɔde wahu ɛ wamia me pantan ama me me to kaka wɔm so ama no aba awie yi Joseph adɛn na wafa obi ba wayɛ ne ho adeɛ kama adɛn na woyɛ sa bɛma nimonyamfoɔ kama kasa gu mic mu wɔn mfa nto so wode hwɛ mu ka wamfa wano amɛ mic na mente wo ka obi a meyɛ gya nka menim ame nipa okay santaasa mfiri no mfiri okay ho ne osua Ɛna me n'awofo. Deɛ bɛrima yɛ biara ma nyi bie no wa menyɛ ma deɛ. Me ware no. Brase ha. Me problem ya no me ware no no. Mhm. Me nye wɔ me santaase ne ɛte ne ɛkɔ. Sɛ wa ma wo ne so a. Santaase ne ɛte ne ɛkɔ santaase ne. Kɔnsɛm a waka ne mu odu. Kyɛ sɛ wokyerɛ wo deɛ mu. Santaase ne ɛte ɛhɔ yɛ ɛhɔ yɛ fie yɛ ne abusua fie. Okay. Baara mepɛ sɛ abusua fie deɛ ɛmoa. Ɛna mekɔpɛɛ dan wɔ Santase New Site. Ɛno koraa womaa bi. Na ɛsɛ dan no ase nyinaa na ɔde maa ɛne yɛn nyinaa yɛ dɛ yɛte. Maame no kɔte dan no ɔde kyɛ o. Aha. Anyu sika. Gya no wode gya no. Ɛhɔ na me ne wo nyɛ nyinaa yɛ dɛ yɛte yɛ bɔ bla saa tɛm no. Van sɛ mɛhyɛ aseɛ koraa na me ne wo tu. Asa na woyɛ ne ho adeɛ no. Ɛɛ wotu mpanyinifoɔ. Okay. Me ma no koraa mede wɔn wɔ koraa ma mo deɛ me na mo sɛ sɛ kɔtɔ aduane ma wɔn. Nti ɔde wɔn baa ha. Wɔn na ɛde wɔn baa me bɛ sia me frɛ me bɛ me frɛ ne sɛ wɔde nkoraa ne baa anam sɛ me problem yɛ ne sɛ ɔno na nna mo frɛ me no me frɛ ne maame ebusa sɛ ah ma Suzy ma ma ba nhyɛfoɔ na maame sɛ daabi ana Suzy deɛ ɛde na ɔde ɔbaa sɛ ɔmaame koraa nyɛ bla yɛ sɛ ɔbaa. Mebrɛ. Tie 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 maame. Ɔno deɛ mekyerɛ no. O deɛ ba na ɔba na ba na ɔde waba ha deɛ don't worry. Obi Ɛkyerɛ ntumi sɛ nka m'asɛm me nso na mebrɛ wo so wo meba sɛ na ɛkyɛ papa a. na wokɔ sɛ medidi o sɛ mene na wokɔ me nso na mebrɛ bɛrima wawale me wonka ho asɛm biara ɔba no ɔde ɔba aba ɛtɔrɔ ti wo wo woyɛ dɔn kwa wɔnkyea wo ɛna manya ɔba pa na ɛno wontumi nkasa Wagyaa no. wontumi nka hwee me me meda kɔtɔ me papa wɔfa ase me papa wɔfa ase da ase mene wafrɛ me saa ɔma so wɔn Me ne obiara wɔ Obiara wiase ntumi o. nka m'asɛm, Baa ɛbrɛ me hwɛ baeɛ deɛ a woka mayɛ. kyerɛ me sɛ Woahwɛ wo kwan maame m'anim sɛ sesa adu wo kuro. nneɛma Tobo firi tobo me hɔ Suzy. gyaa no hwɛ wo. Wo na abi w'ano ka kyerɛ me straight. Suzy se ɔmaame Wo sɛ ɔmfa maame ne se nneɛma gyaa mmra. mo mbɛhwɛ wo. Me wale wo, wo nua ma obi na ɔso abɛgye akontasekan. Small boy tebe 160 million wale wo. Eh, Wote sɛn na ɛware no? Bɛ 160 million de wale wo. 16,000. Opi opi kura ka ho. Wo ka kyerɛ wo nua baako na nsi hɔ. Wo so wo so wɔn mpena wale no so. Ɛyɛ me ya. Wo so na bi ɔno ka ne nyinaa kyerɛ me. Suzy, woka kyerɛ bɛrima yi sɛ wo maame sisi saa nneɛma bra na ɔmpena awareɛ no so. Deɛ nti Ɔmo bɛhwɛ wo. Yɛware deɛ dabi dabi yɛware no ayi. Ɛnyɛ mo ware no. Tobo tobo tobo. Ɔmo sesa me nneɛma nyinaa tɔn nneɛma mede kɔ aware ase nyinaa. Ɔmo sesa ne nyinaa tɔn nti ɛka me nko na santase wi sa me so me nyam. Ɛna ɛyi ɔdwa no da me wasesa me nneɛma nyinaa tɔn ɛ na ɔno ɔbaa. Bɛrima ɔyɛ galamsey a wayɛ wo ho adeɛ. Me me bɛ sa wo ne ma tɔ. Sata no nya nkɔ galamsey ase. Ka wo program ane ba ɛ. So wɔn ɛna ɔno ɔbaa no na ɔbaa no kyekye na ɔmo esi te ɛdan ne dwa Ɔne ɔbaa no hyehyɛ wɔ hefa? Ɛdan mu hɔ na. Ɛyɛ me ba me ba tobo ɛ ɛ ɛ me ba o. Susanna. Suzy. Hwɛ me ba ɛ ɛ me ba Joseph me ba Joe ɛde adeɛ na ɔbɛyɛ ayɛ wa nti ama wadwane agya no. Menya ne nyaa no baa me wɔn na egyina asɛm so kan yɛn na so so mi ntumi ntina bi sɛ mímí na mímí ti sika bɛ wale mi ka mi kɔ Dubai o sika nka mi kɔ Dubai wale no baa mi bɛ wale no aka kyerɛ mi sɛ wo nua mo ɛma. Antumi amma ayeforo na mesɛ bi anka adwuma bi koraa na ɔmo ayɛ dɛ ɔmo anya tie wɔn baako pɛ mekaka na ɔbɛgye as mekaka na ɔbɛgye sika no ɔyɛ abusuani ɔmo soma ɔmo te atasoma nso ɔsoma ɔmo adanfo baako bɛgye sika kɔ transport nom nsa sɛ mema wale no koraa ɛyɛ ɔmo tɛm ma. Nti ne saa ho nti a ne nti wode maa ba ooo Suzy. Ɛno no koraa deɛ na ɛha me baako sɛ meka sika wan sɛ meme adwuma a meyɛ meyɛ biogas so fresh na nhyɛ adwuma mesua yɛ no. Okay. Ate ase. Nti adwuma no me me ɛbaa na mekɔ wɔn ne to no wonim sɛ meti kɔ sire mu nyinaa menyɛ kwantuo the first time no ɛyɛ kwantuo na metu metu kwan mekɔ yɛ adwuma ma ɔn tɛ mekyerɛ. Ma ɛ ɛ Joe meba o Joe meba mpakyɛ ɔto bo sɛ saa mpo a nti wotumi nya akokoduro de ɔbaa ɛba ɛdan a wo saa nkɔmɔ na wodi dɛm a ɛnyɛ nokorɛ. Maame ka nokorɛ wɔ mu kyerɛ o. Ɔno, sɛ meka sɛ meka n'asɛm anka adeɛ bɛkye. Ka baako bi na mehu sɛ obi a sɛ na wayɛ. Obi ba ɔyɛ ɔya, wo me namfoɔ do sɛ na adi. Kwame Despite ɔtɔ nsa ɔtasoma so ɔyɛ ɔyɛ. Ti wɔn na memfiri Ghana msa ɔde bɛrima de moto bɛsi yɛ dan anim. Mbisa so ɔkɔn saa tɛm bɛda ko ansi de kura ni me ho na ate bɛrima moto madamfo dɛm na ɔno da na ɔno da. Ah, Suzy. Dabi wankasa so mi hu deɛ wɔ meba. Suzy. Dabi. Suzy. Ɔsɛ mímí náà ɔte no. Na wayɛ mu ho adeɛ. Ah, na wayɛ mu ho adeɛ. Ah, bɛsɛ mene wa wotu. Na wano wa wotu a na ɔma nadamfo wo ne nadamfo kɔda. Kwame despite ɔtɔn nsa wɔ Santase wo ne nada. Dabi mene ne nan. Na wo ne nan dɛ. Tie, bia na obesi obesi mu mfe n'anim hɔ. Ɔno ne fie n'anim hɔ. Me ɔn ɔ sɛ ɔsaa tam na ɔno no dwane gyaa me no. Bɛɛ me hwɛ o. Ah no no saa tam na gyeni e e. Meba Joe meba meba mesrɛ wo. Tie me hu me hu. Tobo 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 ma me ntwi ne wadwene no mmerɛ fie mese wɔse nadamfo bi efrɛ no Kwame Despite a wɔtɔn nsa ɛwɔ Atasema nso wo ne no da aane daabi adɛn nti na daabi. Daabi no kyerɛ sɛ. Ɛnyɛ sport hɔ na ɔno daeɛ. Me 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 no me ne ne na ayɛ o. Awurade Nyankopɔn ɛdeɛ ade na ayɛ saa. Me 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 ne obiara na. Ɛyɛ dɛn na woso hu sɛ ɔne wadamfo no ada wɔ sport hɔ? Ɔno na ɛka kyerɛ me. Ɔbɛyɛ na ɛka kyerɛ. Me ka kyerɛ o. Ɔka kyerɛ sɛ ɔwɔ sport hɔ de ɔtena ne nan so wɔ atasoma so sport. Ɔde ɔde ne yɛ dɛn? Tena ne nan so. Me me tena yɛ saa. Awo ɛgye me. Na wo nsɛm kama mɛka wetumi. Suzy. Ka deɛ wopɛ na yɛn tra se o na problem no me bɛ sɛ life no me ne obi a obi ase. Suzy. Suzy. Me nti hɔ na me firi galamsey sɛ me ni one cedi kura wɔ me ho. Me me ba yɛ no na me one cedi me yɛ one cedi pɛ pɛ sua sa na akɔ fa. Suzy. Ɔma me 3 million. Ɛfa nkoto me tiri nsa. First one who dwane second one who dwane yi. Me ba. Nyabotrɛ. Me me ma ɔmo anim hɔ nom no woka sɛ me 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 ba me ba tobo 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 tobo. Me ba Suzy tobo. Ɛgye ɛgye. Um, tie. Ma me nkasa Suzy. Wanya mfie sɛn? Wanya mfie sɛn? Wanya sɛn? Nti wusu yi wotu ɔsɛ na nka obi de wo na wo ha wo ho. Meba meba ɛgye ɛgye meba ɔbaa wo ne na wɔ 19 yɛnka nokorɛ ho wo kasa a waka no me ɛyɛ me dɛ wo deɛ yɛmfa deɛ wɔn aka kyerɛ wo no ɛnto nkyɛn Wate aseɛ? Na yɛnyɛ no sei, sɛ wo ne no awo nnan, hwɛ tebea a wɔwom sesei. Ɔma maame ni o. Sɛ ɛba ne sɛ da koro bi wobɛsɔre anɔpa, ɔbaa a wayɛ ne ho adeɛ kama, mfoni a woahwɛ yi, na wohwɛ ne tebea sesei no a, ɛtem sɛ ɛnkɔ yie. Ɛdeɛn na wobɛtumi ayɛ de aboa wo ba yi? Ɔse sɛ ɔda ne maame nkyɛn. Wo se kwan a ɔfaa so ɔkɔeɛ anyɛ wo dɛ, nanso wo mma no nti. Na wo yɛ me kura the reason kura me me bɛyɛ Kumasi no anka sɛ ne maame nim no ɛdan baako wɔ hɔ me ba Sunday kuruma ba me ba wɔ nkuruma Sunday me bɛyɛ me frɛ ɔbɛnya na frɛ maame ɛna ɔsɛ o me ne ɔba baa ne kɔ asɔre o na subi deɛ ɔne nkura yɛ de ɛna sɛ ka me ba bɛ kyɛke dan na wɔn sɛ ka me mɛbɔ so no ɛma mo ntena mu no. Okay ɛno yɛ dan ɛwɔ ɔno ne fie. Ɛne nua baako dan. Ɛna me bɛyɛ ama ayɛ dɛ ɔse nkyɛnse no ayɛ dɛ okura na afɛm de nɔmba maa me ɛna me baa Sunday o bɛyɛ na mu ni hɔ ɛna me sɛ adwuma na meyɛ no meyɛ kɔ no mɛba Tuesday me ba na ɛbɛkyɛke nkyɛnse no nyinaa ne ayɛ dɛ yɛabɛtɔ ne ayɛ dɛ yɛayɛ sɛde bɛyɛ nkora no nya baabi ayɛ dɛ atena ansa na me wokura de nɔmba maa me wofrɛ me de nɔmba maa me ɛni ayi kura na yɛsa afrɛ ma ɛnyɛ wei tie mebɛyɛ dan ama mo sika yɛ adwuma Tie, tie. Sɛ sɛ, oh, nyabotrɛ, Suzy, ma menyɛ m'adwuma. Asɛm wobɛtumi aka anka wo ne Joe anka no wɔ fie. To bo. Enti sesei fa no sɛ wo deɛ woyɛ wobɔ dan no so woaka no wɔ ha sɛ wobɛyɛ. Me menkyekyere nnipa bebree na mehaha m'ani nka asɛm oh but sɛdeɛ mesi te a meka sɛ nyaa sei no yɛka wie na maka a you get to know the other side of me. Enti mesrɛ wo wo se wobɛyɛ dan no wiase nyinaa te deɛ woka wo sɛ mayɛ ama wo so wompɛ sɛ w'ani bɛba TV so wo sɛ mede wasie mepɛ mepɛ wo yie nti a deɛ ɛtɔ so mmienu wo mma no hwɛ mu nso ɛte sɛn? Me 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 mma no deɛ mehwɛ me mma no sɛ. Nawɔtwe biara sɛn na w'ahoɔden tumi ade ba? Oh nawɔtwe no bi wɔ no ɛnyɛ nawɔtwe nyinaa na bi bɛba. Ɛn sɛ galamsey deɛ. Sika bɛ 2 million 1 million Tobo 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 ni anya nhyehyɛeɛ. Oh. Nti sɛ mpanyinfoɔ afrɛ mo mo nkasa. Nti wo yere hu no wɔnyɛ wɔn bɔ kasa. Wɔn deɛ sɛ wɔsi teɛ no. Joseph nyabokyɛ Joseph ɔbaa wo ne na wo nnan nti hu wɔnyɛ wɔn bɔ kakra. Maa nyɛ sɛ bi a mɛ no mɛ no sɛ ɔka ɛyɛ ɔno na ɛpɛ problem a ɔno no ho ɔn sɛ ewiase yɛ ɔno mɛ wo te ɔno nu sɛ santaa sɛ sɛ ɔno yɛ wo hɛn na papa wo yi eti mi mi live sɔ egya nka life eti a mi yɛ adwuma dendenden asɛ mɛ didi. Memfa obi adeɛ. Enti me mehuu no, mehuu na yɛn nyinaa yɛ di saa kora. Me ne wo tena akyɛ na me ba me ba bɛma no sɛ sɛ ɔkɔ 15 years. Sɛ sɛ yɛ deɛ yɛ sɛ bɛrima biara yɛ mo ɔbaa. Nti ɔbaa ewu wɔn ne bi. Ɛno no n'asɛm no. Dabi mepɛ sɛ woka nokorɛ bi kyerɛ me. Ebia mama mewaa no na mmom ne su weiweiwei na yɛyɛ mmaa a yɛhunu deɛ yɛne no bɛka na yɛnyɛ no yie ma wo. Ɛnnan deɛ wokɔfa ɔbaa foforɔ na wosan ne no tena a, ɛnnɛ mmaa no deɛ wɔn abu o. But at least nka wawo no na wo nna yi deɛ nka korakora no. Me deɛ me problem nyinaa sɛ me saa atem a ɔka kyerɛ me sɛ ne maame nso wɔn nsa ne ma ne onya awareɛ. Me ne tew koraa ne nua ba ɔsɛ me nua me nua bɛma me sika o woteɛ nti me nua ma me hwee. Asɛ wohu me ka sɛ meyɛ tantan deɛ bi ma wɔn. Tie tie tie. Tie tie. Ewiase no wowu yɛ anim deɛ wobɛnya o. Ɛsɛ bɛrima yɛ adwuma. Tie tie. Ti mɛ mede ani ɛden saa asɛm so meyɛ fam sɛ yɛ awurade bɛpagya me o. Yeah menim but tie Joseph m'anim ha deɛ wo ne ɔbaa yi awadeɛ no deɛ menhunu tie tie. Deɛ ɔbaa yi reka nyinaa, yɛbɛkɔ y'akyi na yɛakɔyɛ saa nhwehwɛmu no, ɔmaame ne onuanom no deɛ no. Yɛyɛ saa nhwehwɛmu no wie a, sɛ sɛ sɛn na nka wobɛnya a, ɛnnɛ yi a woaba yi, ma ma me biribi nto me nsam na memfa mma no, na ɛnyɛ awerɛkyekyerɛ adeɛ, mesrɛ wo. Deɛ ɛkura wo biara, yi biribi kakra ma me. Hmm? Oh! Wo ne ɔbaa wo ne ɔbaa na ɛbaa ha tena ase ansa tena ase na woamfa ho a wo ne mekyerɛ sɛ wo ne ɔbaa na ɛbaa ha ɔno na ɔyɛ sɛ wo ne ne te no. Nti galamsey mi ne nɛ. Bibi you man. Enyi ma mi gya o kwan. Tete. Meyi na ma da. Wo twi no me nyina to na wo dwa. Oh, Suzy. Ɔsi meyi na ma. Tie. Suzy. Wobɛwu o. Hɛ. Hɛ. Wobɛwu o. Yɛka kyerɛ wo na wontie a ɔho. Ɛna ne nso di na wɔanya. Ade kura no. Ɛ ɛ ɛ ɛnsɛ yɛ. Meka no kora kyerɛ Joseph. Ɔba wɔ me me ma wo nyaa no. Tie. Na mo atwɛn me akosi sɛ mɛpɔn, na deɛ ɛwɔ m'anum me ne wo aka. Dabi ɔnyi wadi. Deɛ deɛ gyae gyae deɛ ɔbaa no bɛka. Kwame despite n'asɛm no a wokaeɛ sɛ ɔwɔ atasema nso no saa asɛm no meme nso menye ntom firi sɛ ɔka kyerɛ wo na mene hɔ nti mabɔ ato agu. Wate maseɛ? Ɔbaa a wo ne no awo nan deɛ, tie, ɔbaa a wo ne no awo nan deɛ, me ti a meyɛ ɔbaa yi deɛ, menka sɛ gyaa no. But adwuma bi a ɛwɔ ho biara no, meyɛ ɔbaa nti, mɛhwɛ na mayɛ. Na ɔbaa yi, ɔhia sɛ yɛde no kɔ hospital. Wei, ɔhia medical attention. Ɛnyɛ saa a, depression na ɛyɛ no saa no. Wote aseɛ? Woanhwɛ yie a, ɛde no nkakrankra saa na ate afa ne tirim. Na afei, ɔmma maame abɔdam a, mennye nni sɛ ɛbɛyɛ wo dɛ. Nti deɛ ɔsɛ wokɔgye no deɛ kɔgye brɛ me yɛ din kɔgye brɛ me mate metwɛn wo Suzy ka wakoma to yɛ wote wote ah pepa w'anim pepa w'anim ɛnyɛ deɛ sɔfo aka sɔ Tie. Sɔ mu sɔ mu sɔ me nsa. Sɔ me nsa. Tie. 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 Mia me me so mu ahwɛ wate. Eh tie. Me se mia me so mu ahwɛ wate. Me ma wo bɛɛ 3 weeks. Yɛbɛsa aba ha bi mu. Na wo nti se wote mede wobɛfa site mede w'adwene bɛto yie ama wobɛyɛ kama wate kama kɔma to yɛ mu Joseph waba ma mehu deɛ na ɛkɔ wesɛ biribi kyerɛ meɛ dabi tena ase wode tena ase ansa sɛ sɛ sɛn na wa sɛn Oh, nkyɛn. Sɛ maa nyɛ koro pɛ. Ɛnyɛ me ɔn. Nti sika no bɛsɛ de ama me nsɛ de ma me. Ah, nti megye wo nɔmba no. Du site. Na wabɛgye na. Ti wei deɛ wɔmfa nyɛ kɛ sika ntɔ kosua bi no. Mepɛ sɛ waa woka biribi kyerɛ wo bɛyi. Awerɛkyekyerɛ wɔ nipa ho. Tie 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 dabi. Joe. Nyabotrɛ. Menim to bo. Yɛ bɔne nyinaa akyi Kristo ɔde yɛ bɔne kyɛ yɛ meboa. Ɔde mfomsoɔ no kyɛ yɛ. Wɔte ase. Nnipa yɛ bɛɛ wiase ɔma yɛ yɛ bɔne nyinaa na yɛsi yɛbɛtua ɔmo kaa. Saa bere nka yɛamɛduru ha. Nti mfomsoɔ no deɛ ɛwɔ hɔ it's meant to happen. Obi maame koraa yɛ no bɔne. Wate aseɛ? Aa, nso ɔde akyɛ. Obi papa pam no firi fie, nso nnɛ yi, wɔse ɔno ara ne no, ne papa no no, wɔde akyɛ no. Pakyɛ wate aseɛ? Nti, deɛ esie bia wodeɛ fa to akyire, na yɛnkɔ akyire nkɔyɛ homeworks no nkakra nkakra nkakra. I promise you, mede ɛkyɛ a bɛba foforɔ, na ɔbɛba no ɔyɛ nipa foforɔ. Ɛyɛ nkakra nkakra, we know how to go about it. But ka biribi a ɛyɛ akomatɔyam bi kyerɛ no sɛ, wonyi ne mu, wonyi ɔne ne mma no mu, wasɛeɛ deɛ no, wobɛyɛ. Na at least ɔnte biribi mfiri hɔ. Bɛn mic no na ka kyerɛ no. Suzy. Suzy, wo kunu frɛ wo. Suzy gye so ɛ. Ɛna wɔn frɛ nti no ɛyɛ de awɔ me m'agyapadeɛ nti bi asi adeɛ fakyɛ me. Why? Suzy kasa yi. Ɛsɛ sɛ menhyɛ da ne ohyia one on one. Ɛnkasa biom twɛn. Nyabotrɛ me se ɛyɛ ɛndeɛ nyabotrɛ nyabotrɛ ne nyinaa to bɛtwa Suzy. Ɛnyɛ hwee. Ɛtoɔ bɛtwa. Hwɛ me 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 din de ɔhema me si toɔ bɛtwa wate. Ah wate. Ɛyɛ ɛyɛ ɛyɛ. Ɛyɛ ɛyɛ nyabotrɛ nyabotrɛ ɔnyɛ wo saa ɔntumi nyɛ wo saa ɛgye ntumi nyaa wo deɛ meka kyerɛ me sɛ ɛgye yi ɔnyaa wo ba deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ no. Awo ɛgye owurɛ nhoe owurɛ nhoe. Wo de ɛyɛ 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 tie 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 nyabotrɛ ɛyɛ tobo me se ma me three weeks pɛ mɛ gye mɛyɛ wo ho adwuma three weeks galamsey no woyɛ ne hefa ɛhefa toase oh sɛnea ɛnyɛ akyiri saa okay nyankopɔn yɛ adom afiada wobɛtumi aba kuma se ah, ah, nti fiada wode wotumi duru ha before 3 a mepɛ wate woba a wo nko abra ɔba no a ne nam ne afa ne namba ma nam ne ne nkasa I'm not here to spoil anything. Menim sɛ sɛ yɔn sɛ radio station deɛ. Menim mate wase. Ɛyɛ nkɔmɔ a ebedi n'akyiri bi a. Mate wase mate wase nti deɛ ka wakoma ɛto yam ɛma me why na deɛ fa 400 ne to table no so Eric ɛna gye sɛ meyɛ ha adwuma wɔ ha camera ma ha o nti mekɔ ha tobo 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 mm daabi mawie m'adwuma. Anɔkwa, mmarima bi tirim wɔ sum. Ɔbaa a wate sika ayɛ ne ho ade a wade noɔ akɔgye no afi abusuafoɔ nsam. Ɛno mpo, wo ne no wobu no kwasea ansa na wokɔ akɔyɛ ne ho adeɛ. Na woatumi ayɛ ne ho adeɛ awie na nyinsɛn aba a, woatumi ahyɛ Nyame anim, ahyɛ onipa dasani anim akɔ akɔfa aduro de rema wo yere sɛ ɔnnom na ɔmfa nsɛe nyinsɛn no, ɔnku wo ba no. Na afei nyinsɛn no ansɛe a, woatumi asan anya akokoduru akɔ akɔfa ɔbaa foforɔ ne no te redi ɔbaa no a wo ne no awo no, wo baby mama no, woredi n'ani sɛnea ɔbɛdi mfa wo ho. Nea ɔbɛyɛ ne ho biara ɛmfa wo ho. Mmarima, saa su wei a ɛwɔ mo mu no, ɛnyɛ. Ɔbaa no, sɛ ɔde esu ne yaw ka biribiara a, ɛbɛdi w'anim. Saa ɔbaa no a wakɔ akɔfa no no, ɔnsen wo yere dadaa no a wo ne no awo no o, ɔnsen no. Nti ma no ma no nsom wo bo. Hu ne so mfasoɔ. Sɛ ɛnyɛ ɔno a, saa berɛ no, sɛ nka ɛnyɛ ɔno a, nka ɛnyɛ adeɛ a wobɛ survive. Asɛ monya foforɔ a na moapo dada. Nso ahyɛseɛ no, mepɛ ahyɛ. The way a na ɔhoahoa no. Ɛnnɛ woanya wo nea wopɛ awie nti, nea wohwehwɛ no wo nsa aka awie nti, wohu no sɛ ɔyɛ atantan adeɛ. Hwɛ ɔbaa, hwɛ ayeforɔ no, ayeforɔ no picture no, hwɛ ɔbaa a na ɔsi hɔnom ne ɔbaa a ɛnnɛ mprempren yi ɔsi efiduam ha sei. Bɔne bɛn nko ara na ɔde yɛɛ woɔ? Na mpo sɛ wayɛ wo bɔne bi mpo a, ɛkwan wei so na ɛwɔ sɛ wode no fa ama ɔbaa yi ayɛ tantantantan, wadwen ara ma kyerɛ sɛ ɛya koraa fa ne tirim. Adɛn na mo tirim wɔ sum saa? Mohyia ɔbaa no foforɔ a, bɛka sɛ ɔnhuhuu ne so baa koraa da. Ɛna edin a ɛwɔ wiase nyinaa mode bɛfrɛ no na moahoahoa no sɛ kyerɛ sɛ ɔnhu ne so nipa koraa da. Ɛbɛwie akyire na mobɛnya nea mo mobɛnya nea mohwehwɛ no. Mo nsa bɛka bɛwie no na afei no moba abɛkyerɛ ɔbaa no sɛ ɔno deɛ mo ɔ ne so ni mfasoɔ wɔ wiase yi mu. Na moyɛ wɔn ayayadeɛ, mode wɔn refa kwan bi so. Awarefoɔ no, mom yɛmfa ntu yɛn ho fo. Ɛne yɛn a yɛde yɛn ti kɔ akɔhyɛ awadeɛ mu no, yɛmfa wei ntu yɛn ho fo because nipa, hmm, nipa ano ɛdɛ paa sɛ wodi nipa no akyi a, ɛkwan a wɔde no bɛfa so no, anhyɛ a na wafa aduro anom awu. Ɛna ɔbaa no nso sɛ biribi wɔ hɔnom a ɔno nso ɛyɛ a bɛrima no ani ngye ho a, ɔno nso ɛnsesa. Because yɛse ansa na nifirani bɛka sɛ ɔbɛto bo abɔ wo na ne nan asi bi so. Nti ɛyɛ den ara a ebia na bɛrima no nso wɔ ne reason nti a ɔno nso retu saa anamɔn no. Nti sɛ ɔno nso mfomsoɔ bi wɔ hɔnom a ɔno nso reyɛ a, ɔno nso nhwɛ na ɔntwe ne ho mfiri ho na ɔnsesa mfiri ho. Na afei asomdwoeɛ mmra wɔn mmienu ntam na wɔmfa akoma pa ne anigye mfa nhwɛ mmɔfra no na wɔnnya baabi mfa nsi. Aha na mede wo bɛsi. Like video no na afei share na subscribe fa ma wo nua. Me din no yɛ Nana Akosua Adepa na mekae wo sɛ aha nso da so ayɛ Emergency Ghana TV. Dasɛ nnɛ mɛsan so ne wo adi ahyiamu bio. Makra wo a na mada wo ase.